Anwummere yi, mema biara good evening, good evening. Mekyeakyea amansan nyinaa. Maame, paapa, me nua aberanteɛ a wotie me nne ɛnnɛ anwummere yi. Me ne wo rebɛkyɛ asɛm bi wɔ ayɛnkoɔ ne nnamfoɔ mu. Yɛka ayɛnkoɔ a, anaa adamfoɔ anaa nipa a wo ne no nam a, ɔne ne hwan? Yɛbɛtumi aka sɛ wei deɛ dɔm, ɔyɛ m'adamfo. Wei deɛ dɔm, ɛyɛ me kunu. Wei deɛ dɔm, ɛyɛ me maame. Wei deɛ dɔm, ɛyɛ me nua. Ɛyɛ nokorɛ, yɛwɔ the just of love no, it's a kind of difference. Dɔ gu ahorow. Wo ne bi nam, ɔne wo bɛkyɛ ne tim asɛm. By asɛm no a mobɛkyɛ no, ɛyɛ dɔ sɛ ɔde wo bɛkɔ wuo mu anaasɛ ɔpɛ wo sɛeɛ anaasɛ dɔ a ɔdɔ wo no, ɔdɔ wo bɛneɛ bi. Tie me ha. Number two, dɔ gu mmienu. Yɛwɔ dɔ a nipa no ɔdɔ wo sɛ ɔrepɛ adeɛ bi afiri wo nkyɛn. By yɛfrɛ no love a ɛka dɔ no ho. Dɔ bi dɔ wo sɛ papa bi a wɔreyɛ no. Bi dɔ wo sɛ anammɔn bi a ɔne wo retu. Bi dɔ wo sɛ ɔduru anwummerɛ a ɔbɛba abɛda wo nkyɛn ama wo ne no ayɛ sex na agye sika afiri hɔ akɔtɔ aduane adi. Maame paapa. Ba ɔbɛfrɛ no sɛ me dɔfo ne wo. Wo so wobɛgye atom sɛ oh, asumasi dɔm. Because deɛ nti a, w'akoma da ne so sɛ ɔduru anwummerɛ aba ama wo ne no abɛda, mmarima no, wo ne no abɛda na ɔgyee chop money firi hɔ. Nti wonim sɛ ɔdɔ wo, ɛyɛ pretended. Yɛwɔ pretended love wɔ hɔ. Yɛwɔ dɔ bi wɔ hɔ a nipa ne ne wo nam. Ɔhyia wo no, ɔde w'ahoɔfɛ adɔ wo. Maame, mekyerɛ mo nneɛma bebree. Ɔde w'ahoɔfɛ adɔ wo. Bɛtumi a woayɛ ne ho adeɛ, aware no ne wo awo. But saa love no, later, wowɔ problem wɔ saa dɔ no mu. Sɛ w'ahoɔfɛ no, biribi to kyema wɔ w'ahoɔfɛ no ho a, ɔbɛkɔ. Nea wo ne no bɛda a, 24 hours a wonim sɛ wodɔ no no, a wowie a ɔregye sika no akɔ no a, wofrɛ no sɛ love na wonhunu dɔ no a wo ne no nam no. Sɛ adeɛ a ɔrehwehwɛ afiri wo ho no, ɔkɔhyia barima a barima a ɔyɛ ne real love a, ɔpɔn all no, ɔbɛgya hɔ ayɛ dɛ akɔ. Yɛwɔ dɔ bi wɔ hɔ a ɛfiri heart. Mebɛkyerɛ mo saa dɔ no. Saa nipa no, wokɔ haw mu a, wo haw yɛ ne haw. Ɔnkyɛke sika. Ansa na wo wobɛma ne sika no, ɔne wo bɛnante, wobɛma ne sika. Ba ɔbɛtin ahunu sɛ wo sika no a wode ɔma no no, wowɔ bi a wo ho nkyere wo. Anaa adeɛ a ɔregye afiri hɔ no, ɔbɛhunu sɛ adeɛ wei a meregye afiri Bra Kwaku hɔ no, Bra Kwaku de ɔma me, ama me de akɔdeɛ ba Bra Kwaku ho ɔnkyere no. Sɛ wonya asɛm a, w'asɛm no a wonyaeɛ no, ɔyɛ ɔno n'asɛm, ɔno kyɛ asɛm no. Yɛfa mpena wɔ yɛ life mu a, yɛnkyɛke saa love no. Saa love no ne bɛtumi de wakɔ awieɛ. Because ofiri n'akoma mu. Nti sɛ wo nani twa a, ɔmfa ho. Wo nsa twa a, ɔmfa ho. Saa love no ne ma bi ti nware ba fan. Bi ti nware anifiraeɛni na nipa n'ani mfirae. Bi ware ba fan na ɔretwi ne to. Na wohyia nipa no a, na ɔsom bo nso na ɔdi nipa n'akyi. Ɛyɛ heart. Enti sɛ wɔreware na woannya saa love no a meka no bi a, sister, brother, sɛ mɛtumi aka akyerɛ wo atie deɛ a, nka twe wo firi. anammɔn no a woretu no ho. Di kan twe wo ho firi anammɔn no a woretu no, ɔmmoa wo. Sɛ woware saa nipa no de no kɔsi wopɛ a mommɔ akɔkora sɛn awareɛ no bɛgu. Because dɔ no gyina adeɛ so. Ɔnni foundation. Ɔnni foundation. Nti sɛ mframa fa a, ɔtumi bubu. Maame papa, nipa no a wo ne no nam a ɔdɔ wo no, ma no nhunu dɔ no. Hwɛ dɔ no a ɔdɔ wo no, dɔ korɔ dɛ ɔdɔ wo. Sɛ ɛyɛ dɔ kann, dɔ bi tumi de bi kɔ wuo. Dɔ tumi sɛe nipa abrabɔ. Dɔ tumi ma nipa bi bɔ dam. Saa dɔ saa nneɛma no si a yɛ ɛyɛ broken heart. Mekyerɛ wo adeɛ. Woanhunu, ɔno nti ma wobɛnya broken heart no. Kɔ wohyia na ɔdɔ ɔdɔ wo na wo involve wo life wɔ ɔno ne mu. Baa na ɛnyɛ dɔ a ɛfiri akoma mu. Ɛyɛ dɔ a ɛyɛ aniwɔ so. Bi a na ɛyɛ sika. Anaa ɔbɛ ɔde ɔbaa wo nkyɛn for purpose bi. Nti ɔfinish yɛ adeɛ no na ɛsɛ ɔkɔ to back. Saa tɛ no woanhwɛ nti wobɛba abɛnya problem. Nti mesrɛ mo nnɛ mmeranteɛ ɔne nnɛ mmaa na moaba no, monhwɛ dɔ a monkyɛke sika. I think sɛ sɛ wowɔ dɔ na ɔyɛ good a, da bia meka sɛ anigye, peace ɛyɛ better than rich. Peace yɛ better than rich. Wowɔ asomdwie a wonni sika a w'ani gye. Ba nnipa bebree wɔ sika nso wɔn nni asomdwie. Nti mesrɛ mo, kɔso nnɛ nnɛmafoɔ no yɛhunu amane paa ɛwɔ yɛ mpenatwe ne yɛayɛ nkoa mu ɔne yɛ namfoɔ mu. Bi tumi ba wo nkyɛne, ɔne wo bɛdi nkɔmmɔ na ɔne wo ɔsere, wone sɛ ɔdɔ wo. Akyire no na saa nipa no de wakɔ problem mu. Wo ne no akyɛ wo secret. Wobɛhu ne secret no wɔ abɔntene. Asɛm no a wo ne no kae no ɛyɛ ayi wobɛyɛ no da afiase. Yɛnkyɛke saa adeɛ no. Mesrɛ mo. Yɛnhwehwɛ saa dɔ no because sɛ wonya dɔ a asomdwie wɔ mu a, ɛnhia mma sika. Sɛ wonya dɔ na asomdwie wɔ mu a, aburofoɔ koraa ne mmoɔ dɔ a, wogyina fa wo dɔ no ne baa no so ɔdɔ. Ɔnhwɛ sɛ me kunu ayɛ sɛ ɔyɛ adwuma no. Nsuo tɔ a, ɔgyina mu bi. Ɔno bɛyɛ adwuma no. Wɔkɔtu yi toilet a, ɔka ho. Nea wobɛyɛ biara yɛ no fɛ. Nti motumi bɛ motumi bɛdi yie. Na dɔ da ɛnyɛ dɔ kan da bi a pressure wɔ mu. Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Awurade nka ho sɛ wɔtie me nnɛ anɔpa yi, anwummere. Awurade bɛhyira wo ama woanya dɔ no a meka no bi. Dɔ no a ɛfiri akoma mu no. Ɛba saa mo moyɛ sei. Mo ntam nte. Wei problem nyɛ wei problem. Nyankopɔn nhyira wo ɛnnɛ anwummere.